Asantemaso TV, yasomo sompa. Yasan Emma Obi Bia Akwaba ene atnasi biom edeba Asantemaso TV unim say kana Asantemaso TV dia na amamre ene yamane a yantoto nase ena dane da nyina ye betena hanum say yedum suko emba won so hu wonchi na wo hu sede ya Asanteman mu hanum say ye ma Asantesem hu esi ehia ye ede efa ene enkomot na mene mo babedchi no efa eye ANANSESEM ehu edien ene ANANSESEM nim say what bebre dane da nyina ye ka ye to ANANSESEM ye hitoli ende ka ho nyina ye beto ye enne obrempon na ewo menchen hanum say de fa ANANSESEM hu bia no yatena say ye de nyina eba abesom ka hu no say amamre ene amane ka che obi no obi so ka che obi na womra emetena ne fidie hu na afi yemfa ne nyina emfa ensom obrempon na Minia. Besa wa tina CBM. Mejo so minia. Bibia boko de. Nyame adom pa bo ne experience. Ende hia me pa. Obrebo enne me pese ye hye ANANSESEM. Ye dom suko. Ya beti ANANSESEM dane da nyina. Obrebo na awakoye pani a woni mamamre ne amane mu. Nti ne mato ede achiwi. Ye ka ANANSESEM a. Ede kora ne ANANSESEM na ne kofa bai. Anything. Meda wasena mamefa kwan we su na minhira ye nana opem so Asanteman no ni nyina ye dia no correct na amamre so de eno ane opem so opem so ane amamre de obi nkyere na amamre what I say na de ade ba kwa si ehu ye se nimde yetimi sua free enwoma mu okay Nemo nyansa ni hunumu de eyodoma nkoma kyede na se wode kyewa wode fo amamrem ene de ma wo okay nti se woto wamamregu a na eyansa ni hunumu no ato agu ade we ehia mpa se ye hye ne nso okay se woto wamamregu a na eyansa ni hunumu na wato agu na obisa se de ne ANANSESEM oba ye ntwi mu a ye frɛ bibi se adwiniye okay kasa adwini a kyese wanwini bibi wodi bibi afrafra ama abema bibi antiase de ewom okay nti omo nwini kenten no e adwini onso wodi bia no ene eyini wurowura saa na abeda ne kenten ebi wa mrekete ya kanetiti ne hata so koku ne edaso no ho ohwe anoma bi tise chichikuru ya me kan brofo brony phrase the river bed okay okono wa nwini bu a otu se wadi adwini wade homa na wuro mu ana aye bibi fe okay na obaka samu nso a ye di kasa dwini yetime nwini kasa na no ye wode ye twere tibon se obi ede kasa frafra sa no de atwere moma ena ye obi wo nso a ye de ano na eka enti de de ano ka no emu ba ko ne ANANSESEM okay na se kasa ANANSESEM a na ye pa kire se eye kasa dwini ya ye nananom enam omunyansa so agina abrabo musuehunu so ahye okay ato ho se yemfa nsua abrabo mu adesuade na yemfa nso anyiyeni okay eti eye agoro nemum ye nananom anwene ne saakwa omo ede kasa no ede adwini ama afrafra ma de anwene a nti emanti ase na omo gina omo abrabo mu nso suehunu so eti se to ANANSESEM na yesua ne etia yetimi sua abrabo mu niam bebre efiri ANANSESEM tom okay enti ANANSESEM eni ho saakwa nemum ekuta botaye bi ANANSESEM we ni ho saakwa nemum ekita botaye bi menya be ma yehwe wo ya Asanteman mu hanum sei de bibia be bia no emra eda ho mibisa se eba no ANANSESEM mu a
ɛda hɔ tra saa anaasɛ no so mmara bi ɛda ho wabisa asɛm mu oduro na medical ka sɛ etiefo omunya motre na na ombɛte anansesem bibre anansesem na hɔ trasa okay edi nhyehyeye biso anansesem di nhyehyeye biso nti ye fresh ahyehyeye sɛ anansesem nhyehyeye okay na ye won nhyehyeye no maako miensa de edikan ye friend say anansesem no nni animu anase ahyase okay na yaba anansesem mfinfini na yaba anansesem no awieye na afam yensen nyinaa no ye odwumadie poti bi a yedi wo mu biam they say ye hu ye wo mra miensa ahyase nhyehyeye no ahyase mfinfini na awieye inti saa enema miensa wi yemfa emu bia na yenchichichi mu na yehu se de sitie yo se ye ka se anansesem ahyase a eye nsemfua bi a de auto anansesem no oka de fiti anansesem na se na eno no ye wo mu nchemu mienu ye frɛ baako ofrɛ ne ye frɛ baako nyeso tie efise se be frɛ a obeje so anansesem eye otofo ndo oto ne etiefo enyina na eto anansesem na se omudi mu dwuma nti ye kasa ofrɛ a eye kasa ya de oto anansesem no oka ede hye anansesem na se okay nti nsem na oka no ne ye se wa frɛ anansesem no na etiefo no so agye so ede a kyerɛ sɛ wo so ayɛ kra do sɛ wo pati nti ubetwi mu a ye wo akanfo mu no ye wo se de obi asifra anansesem ye wo kwan afantifo from anansesem ye wo kwan a nzemafo from anansesem ye wo kwan a ebi akuapemfo from anansesem na oba twifuo mu a obo se obeti kasa bi se ananseseseo yesesa wow eno na enyeso no okay enti me fra na tiefo na ede ajeso na yaba mfinfini no na eye anansesem na nkasa no abasem na otofo no pese ode tudwa no mfinfini no ne ye ka no nti hono bosi wakana abasem ni nyina wo mfinfini ho na anansesem na nkasa no ya ye anansesem na nkasa ye mfinfini no ye wo ade be friend say nimso obebisa anansesem mu nyom na anansesem mu nyom no eno so ye bienu saa okay ye wo baako a ye friend say anansesem mu nyom ankasa eno no ka anansesem no ho ena ye wo ofa bi a ye friend say moguo okay na anansesem mu nyom no ebi wo ha hia nyeso nti de oto anansesem ne be kire say se me kase say a na ma jesu say okay na ya wato saa enwom no afra anansesem ba bia ese se oto nwom no duru a na wa kire tiefo na fe no moto aso ena ye wo ba ko friend say moguo no de nya de oto anansesem no ene hyase oh okay na mom tiefo no ne hyase nwom bia tiefo no ehu se bia de oto anansesem no ne nsem ne nsisi so onto ne yie ase wo hu de wo ya na omaboni moguo ayo so dia se na ama de oto anansesem na ni abade ho se da bi de oye no ase enkoyie na watu ne yie okay so dia se etura bi so a na enye se enkoyie ne mom atiefo bi wo se da bi atiefo ne mu bi deda na wabɔ moguo no so ati ase na kanyan atiefo no se ye bɔ moguo bia wa woto anansesem no ye ma moguo no so pɛ ese ogya anansesem ne to da bia wadu bia wo ogya no mo bɔ moguo ni wie na fe wato aso so ati ase eti se anansesem no nkoyie a omutumi bɔ moguo bi se anansesem asisie na ebi ade so tu ni yie anansem asisie tu no yie anansem asisie tu no yie ekyese anansem na woto no enkoyie nsisi so na afei ye wo ebi wo ha na waka
dear ma penny aputonsu ko kwa be kan for be no aje so dear ma penny aputonsu jeso dear ma penny aputonsu ko kwa be kan for be dear ma penny aputonsu ko kwa be kan for be mo se mama my ade ntino eno no ye mogu okay na e ba se fan se omo de da no ma bosa mogu na akenya e wo okay eno ne anansesem no efimfini ekuta basem na nkasa ena ekuta mogu anasa anansesem unnum na mu anansesem unnum ne omum bienu mogu ena anansesem no unnum na nkasa na ode abasem no ato aso na fe ya ba anansesem na wieye ehon ena ye ka ye ba anansesem nyina atofa na ye de ba wieye na ye sa won enima ba mienu a ewo anansesem na wieye nim madika ka se nyansa nyankopon di adom ya mamre eti empanimfo no enwene bibibia ma ya mamre nu omo jeja nyansa ni hihye baabi se nyansa na de bobra okay eti se si ameka se ye betumi di amamre nko a chekere Ghana mai amana dinkunim okay ade no correct abrofo amamre no on se ye se amamre wura amamre etimi wura ha wo se yakosua fantifo de asua kuapemfo de asua brofo de bi so ati ase na amamre nso nyini nti betu akofo bi dia be hye die mu na mum okofo bi die ba ye nto de anye den entwene na mum ofa omo de no mu ne pa ne bi se bi bread asa edem highway enfidie wo he ya anya no abibiwa mu ha nya santifo na ye abrofo na ye den eye omo fidie a omo de di dwuma ye be kan kofa be kan ho na ye di dwuma se ne be bo a nipa pimpim bete de ye kan so ja se nti wo obi amamra na eti akiri ye ka se obi amamra mensua ehu hia sua bi efise eboa na mu usua ye ntoya de anye den antwene so ja se eti nyansa de babo bra adinkunim no omo de wura ya godie mu omo de wura ya mamra nim nti se be kasakwa ne kan abrome ne eto anasa na sesema nyansa de bobra de ehihye nti nyansa e wa na sesem ni mu no e kwawie ya de pie ba okay tubon se otofo na kase eno ntina se obi eto na sesem na kase obesi no kase eno ntina mpanimfo se adisua de nyansa okay so just etu ha yes akoda bi we de nyanse momento akoda bi na opi abonte no amantem o ba na skeleton ebeche no so that yes ha eno o ba nyo so me ma mi ehini me ma mi nti ye ba nti no wakati eno nti na mpanimfo se wo ya akoda na akwa bonte a no abantem on se ho no nyansa sem akato de akoda ni ti correct enti eda akoda ni ti se obekwa bonte namum okwa obeba ntem efise wa amante mo betu nyamane okay so ja say eno nti na mpani se obi mu ade a mo ni nye den enso eno nti na mpani se okoba bi na ohia obi a chia no ntumo se mpani for di nyansa de bobra no awura ho nti ya kan yo se ya ye tie no ye sua nyansa de bi ede ewum owia na odi anasa na bawie otibika se bananse wa metu yi sedo senyedo ebi nko ebi mra me de soa asemesi anase obenti na arawo sam ye se ne no ya to ni nyina gu nti ananse sam na koye nkrata aso asem de makan nyina no obehu ni nkrata na se ye to ananse sam ankasa no de yira arawo sam nti ene emabunu ya ebe ka se sebi mpanifo bi kura se kasa na nsema neto no din o ka so bi to na so do ka cha se nyanu ma bi no kosi nchense so na chense twa no kosi kosi na kokoro e no ma anyu se go fi ni a me no challenge obi abetumi ato na kanetete anansema nkasa na ye to sua abrabom sua hu ebi firi mu ene ni nyina yira adane abrofosem ko a abrofo agudie yesi PS won woni ye fom ho saa na unim meba na nsem so de abrofo ye say saa abrofo agudie fa nyina no ewie kire na abeda ne no me amaye on say ne no omoda ni nyina chacha wo so ja say omoda ni nyina chacha
nti ye mofra ne nyina esua de chacha to so ti ase eti ehu emre aso se ye betimi abawura ye mpanimfo akache na obatimi aboa ama ya nansesem akayira no ye nsatumi aka na ya tubie na fe nyina esua ni edi bia gya nkyiri ba se ejapade fi se amamre ejapade kese pa amamre ejapade kese pa na obrebo wonim se yentimi enka nansesem na yenya nansesem ma efimo anansesem ma no omudwumadie wa nansesem pa no enese se ye ka se anansesem ma ya nananu nwene no omode nyankopon ahonhom nipa ne abode enkaye bi ene ginagina nansesem numu se wona omudi dwuma eti obi bia ye di ne be gina nansesem se wodi dwuma bi no omu nyina ne ka bo mfam se anansesem mma nyankopon ahonhom obeto anansesem be do bi wati ne nyankopon din obeti ahonhom bi din obeti nipa ene mwa nwia bibi bia wura dwuma anansesem mu odi dwuma bi ye fa se anansesem mma na omu nyina so na suro bia ne dwuma di odai odi obia suban ya oda na di wo anansem no ema ye hu se ebia se ka se nyankopon a na che ye ka otumfo so ti ase ye ka se abrewa na bia ye kire nyansa nhunumu ye ka se ananse a etube etube nyansa etube asisie ye ka se sebo anajata ni che ye kire akanie ehunuhuna ye ka se adanko a obi a ohunu ade ohunum asem akire obi so a ono ne ebisa no ema oyi ahintasem adi nti anansesem ande gisi etu ebo ase ne befa bia maako efiri se edoso yetumi entiekire nyina mu afidi we so na mum de kan se anansesem made ye nyankopon ahonhom ahodo ene abode nkaya ye de omu di dwuma wa nansesem no omo ne fam se anansesem mba impempi eya na otese nkrofo ka se anansesem echi kasa anentia ya nananum nim nyansan eti nei no se enwoma suanti ebu se ya nananum ya tetekwafo na eyawe hosem omunim se anansesem no ebeboa ma wasua abrabom sua hunu bi ne se anti no se asem so beko wadwene mu a efa ni so so ti ase enti omu pese okwa no tum na wo hwede oto anansesem no na ne nsem no ne na de sua nyina afo ni so akwa dwene mu na wo de asie wo kotodwom na de abobra efiri se wo ye deda ensempa na oka no nye de wonte wo ye deda wonte nti adwempoti tripa ya nananum edijas kase anansem chikasa eno ne de maken ebusia se yesua de ma be mu kana minim se de osotu a onso unim no ayi na yata ya so ayetie no sa da tie se mehunu anansesem ncha se mehunu kofa bai ende kan obebre mehu anansesem ma omudwuma omudi ene de kan obebre ofa adrusi ye be hye eye anansesem ho emfaso ene ekwan a anansesem krampo eboa me no mienu e wo ye ndada setene mu na nsana no ese no meja platform no ede ama eye obrepon na anansesem bi ede ema ye tewa so na ye nyina ye ntie kwa ba bisa akosa amwe yi ma no obrepon yeda atefo ina ase na ye bompa ese obi bia ebe me na fidi no aben asantemanso tv aha ba bibia obi a YouTube Facebook TikTok na asefo nyina no ko na ko di achi na wacha ba foforo so anya bia ede ahwene nyina no yakabom achichere oman na nansesem de edoso pa emrent no meyi mu ba miensa na mato nti se de yesua no me no nyina na ebe abeto mate anansesesi so yes sase wow enye ne nyankopon ena oka se mo nyina emesini komirika na wa obedi nkunim no ne yahye wa henche ehwa na mbo ne hyase omudi mirika ne free santase ede ko kejetia ehwa na omo hye mirika so mo kosa abo bi efre na wurehum okodu ba bi na abo bi efre na sonso oda ho
onko mmirika ni bi on TV no se sonso na da on ti de koso no se de asem no se hwe na Nyankopɔn se yentu mmirika no de akonya bi asi kejete wo be kwakwa transo kane no na ya hyew ahenje sa bo na efre ne sonso so kommirika yie ne nan no odi mionu pe de kommirika edudi ade no de ba kwa kan edudi mu ode pa sa no de ne nan ne nyina no akommirika no asomrikam no be somrikam no manyu so ti because sonso no mai emo anyi na ko no waje so sonso no mai means me be ko bio so no amanyu so sonso no mai emo anyi na ko sonso me review sonso no mai ya ko bio sonso no mai emo anyi na ko sonso no mai means me be ko bio sonso no mai anu esinsan mo ni bebre ho afei na emo edi adwo mo nyina dikan onsa adwo so komrika pa no de ne na ba kwa kan na ayemiensa no amanyum so sonso no mai emo anyi na ko sonso no mai mesu be ko bio sonso no mai wo sinsan wo mo afei no watise aka krab na bi edu atra konya so no de nan ba kwa kan na ye nan no amanyum so sonso no mai emo anyi na ko sonso no mai mesu be ko bio sonso no mai anu sinsan mo nyina ho odu akonya no ho ye so obetra so a se awurewuru mi bo na mane no wo ye so akona awurewuru mo hwira ta dachi nto de awurewuru mo na ekọ ewana awurewuru mo dikan huri no asi akonya no so na so bu afu no yesi no bo awurewuru mo koto kaw awa na awurewuru mo bu afu wo se munyame na mi gobo nibi munyame na mi gobo nibi munyame na mi gobo nibi enu tira be hu awurewuru mo bia no onante a na oye ne nsase on se minim so nu abo akra friend awurewuru mo na abo bi o se ha mo onante no yesi yo na onko bo sonso bi yede ba kwa manasema metu yi sedo senyedo ebinko ne bimra me de soa de obeto anansesem wi adesua bebreu okay de dikan kire se abrabo we mu no obi betimi adikan agyaw na so okente no ho a obetimi ayedai akodi nkoni efri se na sonsonte na mo na dikan agyam na so te ye no ene pa Nyankopɔn de ahyehye ne munti no okentene ne ho ko san mu nyina ho etora bia wonsa brabo mu na ase obonso waka echi afofra dikan agyaw omo sha ase no wante ote kra te bia bi nti no wantimi anoma nko wadwen o sa aka echi nanso se okentene ho a obetumi akwa akokankunim difo adesua ba ko no de atoso mi yonu nso no asisie ene kwase ebuo enye on said de ewurahumu yi na enye kra wanyade wanye ni ye kra ewurahumu anyade kra so nti abrabomu no ma yemfa obi emre ye ho enye si yesisi no okay obi o ha ohwe tibia bi a obi wa na wagina so na odi asisi no ebetia ba se nipa no woniska oni ahoden oni kamafo na wafa ho ede esisi no obi won so anya se oni kamafo keke o Nyankopɔn ye se nyina ne amfi adwene nya dwuma obi won fa na adwene nya dwuma o da bi o so odidi obi emoden mo ho ebi na no wewe yi aha da bi obi pese odidi obi modem mo ho se school kra na okwa so obetena se asua de no onsua de no ade akoberem aha opese obi na da bia no onso na sene ebasa emwa ema wonyini se obi a wode wo ho eti anansesem we no mpanifo hye no wo mo de sa adisuade we hyem nti se woti a wo dwene ho se da bi se de sonso na ka se waka akidie nanso otumi kodi nkunim dia na se otumi be nkunim dia menso maka akikura menso wetu na den akoben ye nkora bebre ho ha ya bia school
ebeti abase omoko SSC o ma mi enye scam wanko afiwe eno nche se kokun ho so ti ase o so no beti akanya ho no akọ ebeti abase ebi bedi ka agyawo e kire no o so beko ebe kwa ko wi akire mu nyina wo kwa ko hia fa ko abrabo mu sa adatie obi ni mu kina asem ntima ya ma tebia ase yehu a yehu sa ase ebu ya bamu no ebu ya bamu ne enkai se ebeti akodi nkoni mu abrabo ene mesia nyom sonso ene mesia nyom abusia no chese sa pepepe na etie anansesem dane dan nyina eka yedwuma yedie eho na kam yakoye se nei no ye fra ye ho indomie generation enti ye ato ya mamre ne ya mane na gu na so ye tia santema so tv ha enko ade ne ye tia santema mu ha ne asum sikadwa kofi na ase to be o ena ye na na de enyera da ye betu bia ka ho ananse ye nto ese atu miensa ye de ba kwa kogu aka mienu what I say owe ko yanko ananse so esesa so enye mpitiri pine mpatra pane kwa akwa chirebi ni chirebi ena koto maduasa ena mo se yanka huru ntafe da ko mo koya mu hu yansa ananse na akoka ahura tafi ehwa no mo se ananse faka waseme faka sei wase faka se mpitiri pine mpatra pane kwa akwa chirebi ni chirebi ya betu maduasa na ese yanka huru ntafe no akoka hura tafe ehwa na ananse se yo metime kase oda na se so bedo menkenfu na se menkeni bo watu aton akutua ne ka onkonko ha akokọ hwede bi na gina afuo mo wo wi menken nyina ehwa na nansese akokọ hwede faka waseme faka sai wase faka se mpitiri pini mpatra pane kwa akwa chirebi ni chirebi akotu meduasa na ese nka huru ntafe na me anansema akoka huru tafe no mo de ka so me na me ma wedo menkenfu se menkeni bo matutu aton akutua me ka no wo akokọ hwede wa bawe ene faka na akokọ hwede se metime kase na kokode ese okotunkosua egu onyina dukuru na se nkosua ne do so wa se saton akotua ne ka aha o hoda ko hu ese onyina yiman nkosua ne so dwe waboni nyina ha na kokode ese onyina faka o se me faka se o se faka se bitiri pini mpatra pane kwa akwa chirebi ni chirebi akotu meduasa na ese yanka huru ntafe na nansi akoka huru atafe na ye de kasoa no na nansi akodo ni menkenfo na me akokohwede makwa akodibie na ye de kasoa me na sami akokohwede ma betumi nkosu aguadu kroma na wo nyina wayi man abebon de anefaka ewa na onyina so simeteme kase ewa na onyina so so atintehu se satintehu do so watete aton akotua ne ka dakwo ba ya wansa bi na ejira ho no wi atintehu nyina wa na onyina se wansa faka wasebe faka se wase faka se mpitiri pini mpatra pane kwa akwa chirebi ni chirebi akotu meduasa na ese nka huru ntafe na kwa nansi akoka huru atafe ne de kaso no na kwa nansi akodo ni menkenfo se menkeni bo tutu ato akotua ne ka na akokohwede akwa wibie na akokohwede de kaso no no akokohwede abeto gosua agu adukrom na me makoyi mman akobodo ne de kaso ame na se me nso masumati ntehu se nyini a matite ato akotua be kana se wo wansa ba bewedi a ene na faka ewa na wansan se metime kase wansan so ewo ha no ne na mosa onyina eye yino wansan na mosa da bofobia matiosu ten ewa na wansan se bofo faka waseme faka se wase faka se mpitiri pini mpatra pane kwa akwa chirebi ni chirebi akoto maduasa ne asie nka huru ntafre na anansi akoka huru atafe na ye de kaso no na anansi adoni menkenfuo na fe wo twen se ebebo no atutu aton akotua ne ka na akokohwede akwa wi menkeni ye de kaso no na akokohwede nso atu ni nkosua se edo so wase saton akotua ne ka na onyina koyi maya bodo ne ye de kaso no na onyina nso ajene kase na fi waso na tintehuo na meme wansama koka bia wi me de kaso me na sabene na mba bia wo bofo nso wa bebo bituo ene faka na bofo sisi betime kase bofo de na mo se wonye obi a faka nso ano ene hia ni se atam enu nti na be hu bofo bia na natade tantan atete no e kaso no mana sisi ma bituye se do ebi nko ne bimra me de soa de obeto sana nso a life cycle life cycle of course Osia de ben na yemfa enfree eyesa anansesema etosum ye emu nse kasa ya de hu hia nti ese obi a wano te e wo kasa okay o kasa odomankoma awu mu
eso ano e de etiw eno ne mpitrim enti wo se mpitrim ni patra pa ne kwa fa so kono so tia se kwa chire bi wano nte ya untumi nye dey ento tena ma ye din yo so tia se we no enye so nye dey eni me na meka ne nyina nti se wano nte ya untumi nye dey ento afi eboa nyigu trim what that's all green nyina ya dey egu trim if say me free am kwa say sisi so sa na saa anasesem we mu enene ye nya adwuma ye friend on rap yo sa kwa de we yo someone that rough when you miss call how so omokasa no rhyme so just say mpitiribi ni mpatrapa ne kwa chirebi ni chirebi so just say anti sa kasa haren yesue free ya mambrem nti obebia opia mambre no obea mambre no oto nyom so just say ye onkofo bo mu sua abrofo no ekwan no mo de na meka nemo ofo bi se obrafo abo ni din a no tuni ba kwa me pena sempa no otumi se obrafo to nyuma kasa no otumi ye dey e wo so onim de oka otumi wo nsam na oka no so ja se ne nsam no mu bi so e dey edu so ha ne nsam no mu bi no edu ti so odwene ho pa akwa akiri nti so obrafo kasa wo to nyuma otumi se wonim de oka ade ni free ni mu na ede eba omre obi se sa akode ba ni ba kwa mitu chema no so ja say utu se ade no ewonimu na e flow sa obi ka say wa dwen se odo to brofo nyum to nanso de ade a enwonwa say de wo de brofo kasa be ye bia no obi betimi de twi kasa ye de aye una so de brofo to o te brofo se de nyese sa akode anti brofo na o chase kasa o te o tumi wo so ne dia kasa eti obie na no eba na nse oba e na ka pepe kwa ko bi asate o mayo bi so to na ye jina mu ha na ti ko bi shime na de ma me hudwiri mi ye se sa akode ko fia pe ni na anu ani nansa na enwoma ba ai obi betena se abra se na watwera hyehyɛ no wodi sima nti ho ma wo tumi wo kasa no so na wodi sima no aya de a wo no wodi be mfie be mienu miensa na beye no correct so ti ase nti no edumra esese ye boa ma ye ma no enye tumi wo ye kasa no so ese enim gu ase se wo ye twini na untumi fa twi nkasa ye de twi kasa chewa na hopo amamra na wonimu hwe e basa na se utwini na oye no etosini so ti ase sa akode du baabi na se se de brofo atwitwa e ho obetumi obrafo du baabi na se de brofo twitwa e ho obetumi ebre kro na so no eba ne kasa wo se obrafo se mente brofo kra no na nye me yes any me no correct so ti ase na so eba ne twi kasa ne dia wo kire se o ye santini twini ye ne dia ntinu edumra sese ye ma no sua kasa no ene ara wo se ye ni edi amono ne kasa no achipa ache ye de no na unim Ghana ade edi enya ba ko eye brofo kasa ahinta so ye hu ye no he ye oni ba bebre omrase bedwafo a mrase bedwafio a sabi omo wadwene o omo wadwene papa obi ni ho omrase bedwafio a oni adwene no crow nesu no mu ina na kasa no ne ansem no because o jamme some people come kasa me kasa o na brofo ko kana mitie no bia na ho adwene no bia na wo kasa no yes enti no obetena ho mfie nan enti I concur de obetumi aka no ya ensa so nto no obeto na ya de o man sike tua de kan mfie nan ne asa command S gracia na mitirimu adwene anka o de ba boa mo man na nya mpuntuo no ya de aide asie yes oko school mu a o cheche ni chade a utumi se suafo bebre won semisa nanso brofo kasa no se do bie na no oni so tumi tini ni ma me din na masem enka mitirim me ka se video bi ba nansen na a school for me na ba ko di asem to ba ko so me what you say o ni e bibia o be ka
kasa no sutumi eti yedi e ho abro edu mre se yebeboa ama ye manatimi nya ye kasa no sutumi efse kasa ye oduma nkoma achede no me pom da wase bebre me bra no e ya ye be enti ba ko no aka na fato aso boni tew ma me na sorry ANANSESEM so yes sasa wow nya nkwada miensa bi e no mo ye se omo ko hwehwe ngwa etu omo ko no mo ko to nsuo bi da ho e na ba ko ese omo ko yina se na nansuo se utwa na otwe me yetimi ko hwehwe ngwa ne bi ne ye ba me ma nwa miensa no nkoe nsuo no twen no mu twa no ko hwehwe ngwa ne bi no mu nya bi omo ba no na se yi no bi ade no wato mu e na tweye no mu twa ba afie e wa da omo sa ko bi na kra ba ko di omachi omudu ho no na omo hye nwa ho bo no omo sa ko hye bo no sese nsuo no twe na omutwa ko hwe bi no mu ba omo mo enwa no nsia na akora no di omachi ko ne se na nansuo se o twe na mitwa na me ko hwe na mu nyabi na me ba mema akusua miensa na nsuo no twe na o twa no mina ko hwe mu nyabi omo ba no na omo hye nwa ho bo di nwa no gum na nsuo no twe no mu twa do hye akusua ho bo no o nyabi na o tisi mu otisi nsuo no mu na nsuo ne se fa no wana omma nyum so di because anoma o ko ne no age so adenne no omma nyum so anoma o ko ne adende no ma o ko ne adende o kwa o sieja adende o kwa o siena adende ko sia tabiense adende fabre ruchi di miko adende adende wana anoma ne dimni kan ko si akra ne papa nche susu no susa na akra na manyom so na nsuo na ba bi du na sinimu ha ase anoma o ko ne adende noma o ko ne adende o kwa o sieja adende o kwa o siena adende o si ata miense adende fabre ruchi adende di miko adende adende wana na omo ntede anomane dede na oyenso nko fra danko bai adanko beti no se ye papa nsuo ruche de oba ekọ akọhye kosua ho bonti tumnika na fa kosua no koma nsuo no na akwara papa fa kosua no dimnika gidigidi obedu ho na nsuo na du abofra na ha na akwara manyo sa no ma o kone adende no ma o kone adende o kwa o sieja adende o kwa o siena adende kosua tamiese adende fabre ruchi di miko adende adende papa ne dia ko pepre no atuko suo na gunchen ko fa mu suo mpo tugu nchen ko yini ba no o so de ba ntin mu na suo ne twe na ne ba ntin ni tuka ne nsem ana suo dia kwa ko no oguye eno ntina mpani se o ye nipa na wo hyebo a hye de obetumi enya mana se ma tuye sedo senye do ebinko ne bimra me de so ado beto ANANSESEM we die ye nya hunumu ni nyina ebo bi wo ho na wo hye na nim se bo we a wo hye die wo se eto de bia na ye wo se wo benya o if se wo kɔ no wonim pasen ka wo nya nkosua na ka wo de bibi foforo na ebe hye sa ebo no anza tro ye pre ho kwa hye bo correct ade ba kwa se wo ni se nyansa e kamera bo o kɔ no ho nye fi kosua be na wo wura mu wa adwina se na wo hye sa bo akokɔ hide kosua na wo fa na obenya ne he on se eno na ne yamanyofo eni editi no propaganda omunim ANANSESEM ntino ne ato agunti no ba hyehyɛ obo bebrebe wonim se onye kwan so ba ka kyerɛ se me kwa mema mo kwan mema mo like sani nso afa no koduru ha no obekyerɛ se eye ministers ene ye kwan na nye wono na mu na nye wono na okɔhyɛ ene nti hyɛbɔ abɛde eturo bi so a abrabo ma ho peprenye papa no se kwa mpre ne ho na bi akɔde kosua no kura gu nsuo mu a kansuo bɛde ebetwi demu opepre no nti abrabo mu bibibi a ɔyɛ a ya ho pepre no emmoa efa wo nko baabia nti we ne adesuade a ɛwɔ ANANSESEM we mu ANANSESEM bebrebe na ɛwɔ hɔ na so mmere ɛma yɛ kwan yɛde we no ebesi ha onsema etwato na memfa ensori yo dem pesa me kama etiefo nyina hunu sɛ yamamre no enye adehunu bi akwa yamamre yade a emfaso ewo so na ebetumi aboa ameye tumpon na se de keke nyina no ewiase anyina du ba bi a ebetumi de nimdi a ewo no awurawura yamamre ni mu ana ya pekwan be waso
ɛde ama ɔmo yɛ tumpo efisɛ sɛ yɛ nam yamamrɛ so emre ni hɔ nimdeɛ ni bi sɛ ɔba bibima mu abɛhwɛ ha na ohun sɛ obi a nyɛ krɔmfo obi a nyɛ osisifo so ɔte ase na yɛ wamamrɛ mu ɔda yi eduru eti so mbɛtumi adi esi nkunu adi ɔmo sɛ yamamrɛ eti sɛ yɛfɛ yamamrɛ na mfa sɛ yɛfɛ yamamrɛ a ɛbɛyɛ dɛ na mmɛma kosua sisi ɛwɔ mmerɛ a ɛyɛ dɛ yɛ nipa nanso ɛso bɛyɛ dɛ ɛbɛte ama ɔman no yɛtumi akɔ nti mmerɛ aso sɛ mpanin sɛ akyia ne mu yi ɛsi ne kasa bebuo nyinaa dɛ nti yɛn san kɔ yɛkyi ne yɛkɔ fa saa amammerɛ wɔ nyinaa mmra ɛnna wokɔ schools mu a ɔmo nto anansesɛ mu ɔmo nto yɛbɛyɛ firi cultural studies akane titi bi ne yɛyɛ cultural studies na yɛka anwesɛm na ɔmo ayi afirim yɛn san kɔ fa mmra ɛfiri yɛn san kɔ fa yenchi sankofa ewe yenchi ampa obrempon na ote ne nka no enne ya dusua no na anansesem na yebesua ye ne kofa bai emfaso yenya efiri ho emra ne hyehyeye a eda ho na enne de yede ebabe somo won ye wa haide dane da nyina ye babe tena se na de efa ya mamre ne amane ho a ewo se won so uhu na wote ase no me ne obrempon na ede ne nyina ebeba babe somo Grand Echo Cabernet Adabov Steel Complex Limited Asante Maiso Professional Photo Studios na ede jete so masne might me digimedi ede ebre wa ojebre o share na wote ase ehu amamre ne amane nyina no meda wase me abidi digimedi ho chame media ne ekia Parker Macau Asante Maiso TV, yes, so mosompa.